Yeah, Mema biara good morning. Good morning. Wow, beti menka biara. Aya na wama wani aji. Se ubesua afutu sembi na wasua nsembi a unim. Na nea wudi wadwene bu ubesua no mapabi efre nsembi mu. Na nsem ye video bi na mekasa fa se metwa so part 2 amamo. Se bibe brem bia ewo Ghana nka yemre asante henenom mechire wase amawati ase wase manye part 2 na wonte asena na meka na ase mekasa chire wo se the whole Ghana ayete no babia betu good eye kumase empatem na kumase mpatema omutu good no anye president na yana good no mo ekono ho se oko president kura ho a ne aminim ne se wo asase na biba se obeye so adwuma wo shewo nipan oye president kura wo shewo se senia ahemfo tono bi asase ya odoso otin kotu ka kire wo se asase ne adu se omutwitwa tono na ogifiri nipa ne nsam no the same thing ne etie onenti mamese ya mo follow me na me kire mo noma bi ahinta nipa bebrewa asase we so onua ufiri kumase tie me ye aya mo kasa se abonofo agimi no me yabono ne piopa me kire wade se abonofo wonyansa yesua de ne yehunu se bia domahene ne epie wo Kumasi Asante mamu a enka the whole Ghana bianka oba biye sadia nka ebeye krabehwe damo metima godwa yetunu wo Ghana nyina ewo Asante manim ba de minin se asantefo ade a omutinye ne ote kokoso ne ade a osoma asanteman saa the word no ne ehiama asanteman by omunhia adepa omunfa omoni nni noma bi achi ne omunima ne se obebie omano ote kokoso na nanie na omwakeka asantefo aniate uma wani ti bebreba ushia ponchia uma the good morning god na betunu Kumase bebrebe no modi yeden god no omodi yede mumisa Kumase hene se dia ne aye ne wo Kumase a mrantie one musori a modi Kumase otumu wasafo hene ekasetia bi fo no musori a mo Akufuado ne ose mane Akufuado by otugod Castro omutu god wo Dallas ya batum no Akufuado ne kotun wa America Euro abatum no Akufuado abetu Euro mu Italy na Germany Panso abatum no Akufuado abetu panso die ntima ne owo ye mani ho a omonane no ye de ye ntimi mfanye bibi ne ye sori a yesese guye nane one ye nsa ne ye de kwa buruchiri kotono ne ye ba ye de abepemma nkura ye de abepemma nkura na nkura na ya peberebas na diatem. I'm talking about the wise. When it to me can catch them part 2 why me say Solomon say maja enemy nature misika na mehia ni ndie ni nyansa a me de be wuru man no nti Solomon na oye stupid mind a oburu but the Solomon become about the wise
Anne ye bonidini se bi opeyidi a aya na ope Solomon yidi na nsem bi ka asem bi kire bi sa aya mo bompai se wo pe Solomon yidi wo bompai se wo pe Solomon yidi a wo be ye demon wo sane be ye kowensani san be ye dwamanfo ni bompai se awurade ma wo nindie ni nyansa na bia Solomon yidi no amfa papa amano bine ekosu wo kumase no Asantini sora abunini ajim mfantini ajim asumasi ajim ba wa ni ate no wote toiletim e de once na ni pie kwa abonten e ma ne koye dede babia na make asemeti omu bi omu anu aburufu ajimfo enam so amanne kura no memfa omu phone call because me hwe san krofo no na me hwe omu ne woma a omu omu dibia omu ye hawa omu fa so wuru omu abrabo na se star person ne call ne ho se oye Asantini brother sister I'm sorry send me a video we edio tumufu say I am calm down na munim bibia say yakase bi mobo ewo abrabom efa nyansa ho a enka Asantefo number 1 me boafu ko no ma bi ekoso ntima my video no me mpe nse me ka me ni politics se me ni bre because me de mani beto president so ndi mani beto hene so ndi mani beto ayiso no me struggle she daache me mabrabo because enye denya babia masinu bia me ne mechina brabo ti me bobra se daache me ma wo be hia om no wakai om ti memfa do ma hene memfa na brabo a obo ho Asante hene memfa na brabo obo ho nkana hene memfa na brabo obo ho akufu ado memfa ne ho me wagana na mentoa bakura oduru mebi because memfa ho obeye president ya I don't care ontime memfa na kundwa no musika mara meba oye yie busu sen ontime nti me pa brabo abo a me na se me dua bapa wo daachi me brabo ba aya ne word bi koso a wode de eka ye nyina woni ntima me ye video no fie na ne me woni de na omokasa abonofo no ba na me hwe san kurofo no so a ne ote kurase a ne kuro light ne wo hu nipa da no me hu se na owunyansa asene san kurofo no oni sine betete de ba unnimu ankasa mo abrabo a mo bo ne amunima ne ajapade na wajapade no nya na oba abrabo ansi ya wo no daache bi ne mode wo no mesrom aya muncha abunofo sa abunofo agim na abunofo ewo nyansa pa bunu ni a okai se me wo ba daache o se me hwe me ba abrabo si ba makowari biba nti ese metete ni yie mana duane di me hwe ni yie me kume ho no na onginye do no wode ni wo nyansa me kasa kire mo ne me da wase se mo betie me na ye chai asumasi mfante agim ayigwa agim we free ha no ne yape abrabo adaachi wode mfaso bebraye nyame nka so obetie me follow me na ne pawo me ho a me de be mawo na wabrabo asiwie